bonwire na ewo ansa na etu efiri ha akọ fom ho bia yi na aha ena omo de entomanwino eba ya ansa na kente efiri entomanwino mu aba bia ha ena na omo ye ha nzo mutu omo mfuro ha na lewo enti sebeyo na yebe kai nananum a omo de bibi aba ena bia no a omo ehu sa nanse nti kuma eye ntentan ene poye da hoyi nti aha kuragu ne ameya ebia no omo ye ha no ebi nso a omo behu ananse se oye onyuno ntentan a omo hwe susua omo no mo nya wa hakeke no mo san omo mfu nso ha na and then so yɛda nyankopɔn da hyɛ aha yɛ the Kingdom of Asante TV na sɛ dɛda ne da nyinaa no yɛyɛ no yɛkyerɛ asantesɛm yɛkyerɛ deɛ kɔ so asanteman mu asante abakɔsɛm yɛhwɛ sɛ yɛntungu yɛbɛhwɛ sɛ asante abakɔsɛm nyinaa no yɛbɛhyɛ mu kina ɛnɛ yɛwɔ bonwiri kente ɛnɛ yɛwɔ bonwiri nti na dwumadi a yɛba bɛdi no me a medi dwumadi ho kyia me yɛfrɛ me Ɔdwempɔn na dwumadi bɛdi ɛne tikya kantanka ɛna di dwumadi nti mɛkɔ no makɔma tikya akɔ aba dwumadi so ɛna tikya akɔ aba o sɛ dada enim no sɛ apom yɛ deɛ ɛna yɛwɔ bonwiri ɛna yɛwɔ bonwiri de bia sɛ deɛ enim no yɛkɔ school nyinaa yɛate bonwiri kente deɛ mpaa na wonim abakɔsɛm bɛ na wonim a ɛka fa bonwiri kuro ɛne ne kente ho yo yɛkasɛ bonwiri a kuro no adin ɛwɔ ne nkyerɛseɛ kuro no ɛyɛ bɔ ɛna enwere enema mienu ɛna ka bɔ mu na ɛde kuro no din ɛbaayɛ enwere ɛyɛ nwura bi a nkasa ɛwɔ ho paa ɛna yɛkasɛ yɛbɔ bibi nso a na kyɛ sɛ afei na yɛahyɛseɛ ɛyɛ nti yɛbɔ nwere a na kyɛ sɛ yɛdɔ enwere no nti wɔn a ɛbɛkyekyere kuro no omo bae no na omo nkosi omo no so se oni baabi a mo wo no baabi a ehoda ho kwa ne de enwere na ho gye se mo bɔ nwere no ansa na matimi asisi mo adan asi ho na omo ɛbɛbɔ nwere na omo sisi adan ohena a odi omo anim bɛbɔ nwere no efre no bobie ansa nti bobie ansa no ona odi kan kra one obɛkyikyiri bɔ nwere kroye nti bobie foforo bia ba na je se ye kyire mu se bobie mu de ahia ye se bobie a obeba onwere je se de obakyikyiri kuro no ti bonwere ti bonwere eye wa bonwere na ebeda se ne bebusa se ye wo bonwere de na se wo kente fie ti de pa ne kente ka kenta de pa ne kente yo ye ka se kenta kente eye ntoma ana se adwinne bia yɛde efra na yɛde kata yɛ ho na entoma gu ahodo entoma no yɛwɔ bi a yɛfrɛ no broni ntoma yɛ no yɛyɛ no factory bi a yɛfiri Holland anaasɛ Manchester anaasɛ China ɛno ɛyɛ broni ntoma ɛne yɛwɔ entoma foforo nso a yɛfrɛ no adinkra ntoma ɛno ɛwɔ hɔ ɛne yɛwɔ kente ntoma ya abobo din nyina no ne emu odu anase wobo anase nkrofo ene gye ho anase wiase nyina pu behwe ene kente no ti kente ye ntoma na mebisa se abakosem be ne da ho ma kente ko ya ti kente di abakosem be pa na da kente ho se kente di pa na kente na abakosem da ho ene sen yo se ope kente ho mbani nsemo a ye wo bonwire yi de na usan bonwire no ho a ekoba bi fufuro bi ara je se watu amana pa bia obenya kente mpani nsemo no a ye krogen ene bonwire okay na sayo sati ni branam nie nana
abakɔsɛm a na mpɛdi nsɛm a da hɔ ne sɛ nananom mu bi ya ɔmo firi kuro yi mu ya ɔmo nam mmienu na ɔmo nam baanu ya ɔmo firi kuro yi mu ɔmo yɛ asonafo na baako de kuragu na baako de ameyaw na ɔmo yɛ mante a ɔmo atutuo ɔmo yɛ ha ɛna ɔmo san ɛyɛ afuo na ɔmo afuo no mu a na ɔmo kɔhu sɛ aboa a yɛfrɛ no ananse ananse no nso gu ahodoɔ ɔmo no hu no na ɔyɛ ntikuma ananse ntikuma no ne ntintan no a ɔyɛ no ɛna emu ɔden nti ɔmo hu ya na mo sɛ ananse gu ahodoɔ wei deɛ kwan a ɔfa so yɛ ne ntintan no mo yɛ eni n'akyi eni ne ntɛntɛ na yɛnsuasua kwan a ɔfa so ɛyɛ ne deɛ no nti ɔmo yɛ ya no ɛna ɔmo sɛ ne yɛ sɛ yɛkɔtete nwira efiri nwira mu na nhoma na yɛde yɛ bie yɛde sua nanse nti ɔmo yɛ no na kyɛ sɛ ɛnoma na ɔmo de yɛ no na emu ɔden ɛyɛ sɛ nipa wode fira koraa na yɛ nti nanso ɛtumi ayɛ kɛse kane no nso ansa na ntomanwono ɛba koraa no na yɛde kyɛnkyɛn dua abena ɛna nananom bora na ɔmo de atwa wɔn asene anaasɛ ɔmo de afira nti yɛfrɛ saa dua abena no a nananom de fira na yɛfrɛ no kyɛnkyɛn nti ɔmo firi mu no ɛna wei nom de wei baeɛ ɔmo sɛ bɛyɛ mu bɛyɛ mmerɛ no ɛna ɔmo fa ɛdoa ahoma bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no doa yɛ a yɛnya firi adɔbɛ ahama mu nti ɛno na ɔmo ɛyɛɛyɛ ɛna ɔmo de nwono kente ɔmo de nwono deɛ sɛdeɛ ananseyɛ na adeɛ na ɔmo nya adeɛ a wɔtumi de akata hɔ nti ɔmo yɛɛ no na sɛ emu ɔde emu no dene no wode fira a na kyɛ sɛ ɔanhwɛ koraa na wɔtere wo ho a na yɛtwitwa wo ɛna ɔmo yɛɛ sɛ neɛ ɔmo de atɛntrɛwuo onyina ɛso aba bi na aba no yɛ na wopae mu a wonya ayi bi motɔn ɛwɔ mu ɛfrɛ no atɛntrɛwuo ɛna ɔmo firi aseɛ ɛde ɛno ɛyɛ no ɛnwono deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ no ɔmo de sua nanse ɔmo yɛɛ no ɛna ɛkɔbaa sɛ ɔmo nya ayi a ɛdi kan a wobɛtumi de akata ho nti ntoma a ɔmo di kan yɛɛ no na yɛ fufuo nkwa sɛ ayi asaawa no a yɛka no ɛyɛ fufuo nti ɔmo yɛɛ no na nipa nso deɛ woyɛ adeɛ no na nsesaeɛ ɛɛba mu nti ɔmo yɛɛ kɔduru baabi na ɔmo ansa koraa na ɛbɛduru bea bi no ɔmo fi aseɛ kakra adeɛ a ɔmo di kan yɛɛ no na yɛfrɛ no ayase toma ɛno no ɔmo de ahoma no ketewa bi na ɔmo de asɔ ɔmo ɛnantɛm na ɔmo de akɔwura ɔmo ayase na ɔmo ɛde asua sɛdeɛ ananse no ɛyɛ n'adeɛ no ɔmo firi hɔ no na ɔmo ba yi mu ɛna ɔmo de nnua sisi fam ɛna ɛno deɛ na kyerɛ sɛ emu abae deɛ ɔmo yɛ no mu abae ɛno no ɔmo bɛfrɛ no asase toma ɔmo firi asase toma no soɔ no ɛna ɔmo hwɛɛ sɛ ɛna yɛmpɛ deɛ ɛbɛtrɛ kɛse ɛna no nso ɔmo sisi nnua ɛwɔ fam ɛyɛfrɛ no nsadua ɛna ɔmo nya nsadua toma no nti ntoma a ɔmo di kan yɛɛyɛ no na yɛ tuntum ɛne fufuo na tuntum ne fufuo no ɛna ɔmo frɛ no gagamuga nti ntoma a ɔmo di kan yɛɛyɛ no deɛ ɔmo frɛ no gagamuga ɔmo yɛ saa ntoma no ɛna ɔhene a ɔwɔ kurom mu yɛ a ɔne nana bobia ansa a ɔyɛ bonyɔhene no ɔno nso saa mmerɛ no na asante aba nti ɔmo yɛ no sɛ ɛne yɛmfa nkɔkyerɛ ɔsantehene ɛna bonywerɛ hene no ɛdi ɔmo anim ɛna ɔmo de kɔkyerɛ ɔsantehene a ɔwɔ saa mmerɛ no a ɛfrɛ no ɔsantehene ɔsɛ tutu ɔpem soɔ ɔmo de kɔkyerɛ no na n'ani gyee ho sɛ ɛne yɛ saa deɛ a monyɛ bi na yɛnhwemfo yɛmfa mfira ɛkyɛ sɛ saa mmerɛ no deɛ na fufuo ne tuntum ntoma nko ara na ɔmo yɛ yɛ a ɛnɛ mmere yɛfrɛ no fufu toma ntoma edi ka baeɛ no ɔmo yɛ saa wieɛ no na ɔpemsoɔ pɛn so no deɛ na kyerɛ sɛ tuntum ne fufuo nko ara na yɛyɛ wei na ɔpemsoɔ kɔɔ ne kra akyi anaa kɔɔ ne nsamankyire no ɛna ɔhen foforɔ baeɛ yɛ a ɔne ɔsantehene opokuare yɛ a ɔdi kae ɔno baeɛ no ɔno nso na n'ani gye ɛnoɔma a yɛde nsa ɛyɛ ho
ɛna ne pɛn so no fufu tuma no yɛ ntoma fufu ne tuntum anaasɛ ayi fufu tuma prɛko apɛ ɔmo yɛ kodu ani mu no ɛna ɔno ma na ɔmo yɛ ɛyɛ prɛko ne ameya no ya ɔmo wɔ bonwira ɔmo so kyerɛ ɔmo akonta frɛ no ɔtakraba ɔmo kyerɛ ɔtakraba no sɛdeɛ yɛsi yɛ no ɛna ɔtakraba yi ɔno so firi bonwira wa ya ɔno yɛ yokuni enti mienu no deɛ ɔmo yɛ asonafo ɛna yokuni ɛyɛ ɔtakraba yi ɔno ne nua maa no na ɔmo di dwa kɔ mpoano enti ɔmo de ntoma no bi kɔ mpoano na ɔmo ba ɛna ɔmo de duku ɛmaa duku ɔmo totɔ duku na ɔmo de bae duku nso yɛ de ahoma na ɛyɛ enti ɔmo bɛdu yɛ na ɔmo nua bɛrima no a yɛfrɛ no takraba ɔno sane duku no a ɔmo de baeɛ no ɛna ɔde yɛ ntoma no bi ɔde yɛ no na afei yɛfiri fufuo no mu fufu tuma no mu na yɛkɔ fasuo ana husuo foforo mu yɛ kɔkɔɔ ɛne tuntum ɛne saadeɛ deɛ yɛfrɛ no akokɔ saadeɛ na yɛfrɛ no awerewa nti awerewa ɛne kogyan ɛna apobire no ne green no ɛna awerewa ɛna fufuo nti ɔmo de fraeɛ no ɛyɛ ntoma no ɛna ɔmo nya ntoma a kyerɛ sɛ ɛnyɛ fufuo ebiem nti ɔmo de ɔyɛɛ no na ɔhene a ɔwɔ nwura no saa kaa sɛ ɛneɛ motumi ayɛ mo asesa mo deɛ a mo yɛmfa nkɔ kyerɛ ɔsandee no a ɔwɔ sesee no saa mmerɛ no deɛ na ɔsandee ne poku arɛna ne wɔ ɔmo de kɔkyerɛ no ɛna ɔsɛ neɛ mo a mode adwene no baeɛ wo a wode kala ba ntoma mu woyɛ yokoma ahene ayokofoɔ mmaa no ɛna kɔfa kala no baeɛ ayokofoɔ mmaa no ayoko mmaa no mo na moyɛ ntoma no yɛfrɛ no yoko mmaa no wo na woyɛ ɛso hene nti ɔbɔ ɔtakraba no yoko mmaa hene ɛkyerɛ sɛ yɛka ntoma a ɛyɛ saa ntoma no a ɛyɛ kala no a ɛdi ka baeɛ no ɔne ho hene ɛna ɔmo nso a ɔmode fufu tuma no baeɛ no ɛyɛ ntoma fufuo ɛne tuntum no ɔmo de yɛ ntoma no ɔtak ɛfrɛ no sɛ pragu ne ameya no ɔbɔ ɔmo kente hene ɔmo nso ɛna ɔmo de kente baeɛ ɔsɛ tu pɛn so ɔsandee na ɔsɛ tu pɛn so na kente ɛmae ne mfrɛ no kente ne mfrɛ no ntoma ntoma a yɛanwono nti ntoma a yɛanwono biara no yɛde yɛ nsa anwono wɔ nsaduam biara ne yɛfrɛ no ntoma na yɛyɛ a kente baeɛ no sɛ wɔn de kala ba ntoma no mu ɛna ɛkɔbaa sɛ ntoma a wɔn yɛ no na n'ani ahurihuri n'ani na yɛ akɛse te n'ani na yɛ akɛse no na akɔsɛ kɛntɛn ɛna wɔn sɛ wei deɛ di kaa no ɛyɛ nwontoma na wei deɛ aba nwontoma n'akyi no deɛ ɛsɛ kɛntɛn nti saa deɛ kɛntɛn ntoma na sɛ edin yɛ kɛntɛn ntoma nti kɛntɛn ntoma no ɛna akora fa so ɛna abɛyɛ kente nti sɛ yɛ ɔyɛ a kente no ɛbaeɛ no na ɔsandehene ɛbɔɔ deɛ ɔde kala ɛbaa ntoma no mu no yokomae ɛna ɔbɔɔ ɔmo nso a ɔmo de anwono no baeɛ no a yɛkɔfrɛ no sɛ ani ayɛ akɛse nti ɛyɛ kɛntɛn ntoma ɔbɔɔ ɔmo nso kente hene ɔmo mmienu ɔmo akyi no ɔpokuare edi ɔsandehene 1720 nti saa mmerɛ no mu na basabasa asi asanteman mu deɛ ɛnso na adwin deɛ na ɛkɔ so nti ɔbɔ saa wei no 1821 nti kafra ɔbɔ no 1721 ebedi adeɛ 1720 ɛna ɔbɔ kentehene 1721 okay na
opemso penso aye opemso say 2 penso no eno eye samre no na asantiaba eno nso eye 16 nti 1690s ho ena opemso ba na wachechire ne santime nti samre no ena nwentuma nso na wo na nwentuma no na afira se dada ansana afira se wo bonwira ya ekoso ansana wo de kokyere opemso osetutu nti na je se wo de konachi a na je se 16 no kra ye ka no wonanim chen mra wo de kokyere osandine osetutu na mebuza o say kente no egu ahosuo be mehu se gugu ahosuo na ahosuo ni bi enesen yo ahosuo a wo kente mu no eye tuntum ene koko ya eye kojan anase ayi awirowa ya no nso ye akoko de omfre na akoko sa no ya awirowa ne ye fre no green no anase ayi amono no eno de apobire endi ahosuo pi na emom ebia wo de ye se ukọ ayi a obetimi afra ntoma a yanwono ya eno yanwono nko ade a yekente na yanwono no esese wo de kwa ayi a eye kokọ anase tuntum ne kokọ a ye de afra wo de kọ ayi edwa ayi asore a anase wo de kọ brense ade a eno so fufuo ene tuntum anase de fufuo do so ngom ena ya fra no fufuto na teacher mebusa say kwan ben so pan mo fa so a omonyini sa kente cause o kasa no tse o say na sasetoma ene fro na ba say na ba say me so sa timu bi na amasa nyina ate kwan ya fa so nyino de ayi odu bonwira bo hu se de ade ya fra na sasetoma efi ase no say na nete nananmo nyino no mo bobo enua e wo fom na wo mo ye bibi se no mo de esua ananse no se de osi ye na ade na wo mo ye ni se wo mo fi ansakura na wo mo ba ne se no na wo mo de hye wo mo ayase na eye tini efra na ayase tuma efra ayase tuma na e ba asase tuma eje se ye bobo enua no wo fom na eye efra asase tuma nso na e ba nsadua no eni enti de ohu no wa hai se de se na ye nwuno ntuma ye nwuno no nsadua so no efra no nsadua eto na ye wo nka ye dum bi on me kire se ura bonra nka ye dum we kire se aha na bonwe kente start free ye aha na kente na bosu no free start ye yo baby o ho aye fro no mo ayo akese ho ana se branche bia no a ono mo a o mo de kente baaye no ana o mo de nwentuma baaye no o mo miensa nyina no eho na o mo ye o mo mfu ndi saa asase no ana o mo eye mfu so ekọ ha wo mu na eda so da ho ya ye no esi nde nyina asase no eda ho ya ye no ye fro ayo akese ho no se ohina no ho saa mre no ohima no ede ho na o mo eno aduane kwese echema kuroma ni nyina eduru afibia no mo ye saa de no saa bia no a o mo ko hu anansi se onyono anantikuma se oye ntenta no da o mu suesua no saa bia na no o mu eye o mu mfu saa bia no na no o mu eye o mu ha ti saa bia no eda so ho e fro kranche ayo akese ho na badwo mebusa say kente no ewodin ewadiadin kente na ebi mudin enesen yo ya kase kente ewo din a etesa before there ade bia ya de nsa ye bia no ye sheda me ma ne din ema enya epeja endi bonwire de entuma awodo baburo se ahasa ene wodin ewo kroyimu na efiri tete de no ya amfa nto ya de to ohene bi anase nipa titiru bi anase obi kura timi de to na yire ye onyono no
ono a oyo ntoma no se fe nko ade mfa ho se ode ato na yere obi a beto bi afira okay ena ni ye tade to enyemfo enti oyi a ohu na asese osandene Kwame Chirikwie prempe a otoso mienu ya one osandene Chirikwie no ono ntoma bonwirefo ye ede to ni din no eni ese ne se ye fa ntoma wo ya eno no ye fra no obi nchere obi kwan musi obi nchere obi kwan musi enche wasi obi kwan nti wo ye obi bone a hwe ye eno no sa ntoma wo so ni din no ye fa wo ya ntoma yi no a edi ka bae no ya ye fra no yokoma no na chi omo san ye ntoma eno no ye fra no yokoma ebi ni ha no ya edi ka bae no ya osande ne de ye ni chine ye no eno ye fra no yokoma na chi no omo san ye ntoma ne biom ya nde omo ye ma ayokoma ni nyina nde ye fra no yokoma ena yokoma yukuma no ene kura mesisi e ayukuma no de fufuo wom ya osande ne ede ye ne chine ye ye ma ye fa we so a fufutuma no a na ye ka ho asem no ebi nie entuma tititi ntuma na ye fufuo ne tuntum no eno so sei ena eno so te enti se obi epe fufutuma ahwa sei na omufi ntuma ase ansa na ayi colors ni bem ntuma we efra no wonchen me ese yenyina pe enti we no sese no ni dina dane abeye cheme cheme no kasa nkrofa so na ababeye cheme wonchen me ye fantuma we ya efra no ohene afrohyen okay osandene grandpa odikan one abrofo entam ye basa ma abrofo ede no ko ekosie ewo man bi so efra no Seychelles Island osandene ko Seychelles Island no na omo bowirefo ye ntuma we ede kai no se ntuma we efra no ohene afrohyen no trese steamer anase ship ena ofre ndi oyina enokro no ano esan fra no abusua adom santuma kro no ano efra no abusua adom na se santuma we no kwa wo edin ahodo mienu ohene afrohyem ena abusua eyedom yo yafa ntuma we ya efra no fatia fatankroma we 1960 ena ayi Ghana president Kwame Nkrumah o ware ne yire ena bonwirefo bi ntuma nyono no so ya kama na kwesi se bonwirefo kire nkura etwa omo ho ahia nyina omo ware sa nkuro no ma nkuro no so ware ha ma omo sua efi bonwire se de esi enyono ntuma nkura omo sua ayi no ebi ni wono ebi ni adamase ebi ni baman ebi ni ebra nti nkuro bese wo hade ya atwa onwuma no ho ahia nyina no omu nyina bonwirefo no omu sua ntoma no efi ha ama omu so akire omu nkrofo na onmo Kwame Nkrumah penso no de na aman pi na hu kente ne ye enji onmo ekohia wo enkran kotobabi ana omu ya so mba nyino ntoma no omu de ahye Kwame Nkrumah ni bonyam sa nkrofo no omu nyino ntoma no omu nyina yes CPP aha Kwame Nkrumah party for omu CPP for na mienu fi bonwire miensa efi bonwire ana baako efi adamase ana baako nso fi nobuam nso wo adweso nkyɛn ho wɔn sani pa nan yi na ka wɔn ti bɔ mu ana wɔn nwino ntoma wɔ yɛ fɛ no Fata Nkrumah enti ayi ne nyinaa twa besi bonwire ɛne sɛ deɛ odi wɔn anim a na fɛ no kwani no ɔno na ne ba ya ɔno a na kyerɛ no ntoma nwino ya ɔno firi adamase yɛka sɛ ne ba firi adamase a kyerɛ sɛ ne ba no maame
Baby, I'm mammy free honor free. Indeed, the bano, quenny, no, I know, Fiada Massino, and no, then the car or my end to Mamma Quam Command. Give a pandy a friend of Quenny. Anna, back on a friend of a gay man's son, honest bonure. So, indeed, bonure no Anna, it can be seen. There's an Indian Monebeka said, Bonue ni Kente Penny. Ono na mu nyina free omase ona de kente ba ya ba omu din ni nyina no omo de kente ba ni nyina no free bonwi nipa miensa no mienu otakra ban mienu edikan no kuragu ni ameyaw na otakra ba ono de kalaba yo ya de ba ko so ho no so free bonwira ono de adwini e ba ntoma mu ono so yenwie we no ne amra ntoma we so ya fra no toku akratuma toku akra ntuma toku akratuma no onyomfo bi ya friend toku a ofi bonwire na onwiro ntuma otu kotena asuo ho peposo na onwiro ntuma we ya okay na onwiro ntuma we no na komfano chikopie ho o se ntuma na onwiro no uwie da obewie no da no so manko befro o se na me dawie o ko oto kurokura ba ko otran so be ayi sima dunum wa sore o de sa ko sisi odi brumfie ayi aduokono na afa de ho ahu se wanyini nti wo be kura nyahwe o de wie ntuma no o wie ye no na ntuma no so kane no ye no ba ko tuma ba we ne friend tuma ba no say ye na sa aduonu nan nti wo ye aduonu nan no wie ye no na o chiche ma eni patitiriu a omo santemam se monye etamo ene ye se toku ntuma a ode kraye ansa na wokowu no nti toku akra ntuma na se teacher meti wasi ya na se santuma we eden commission enam sa ntuma toku akra ntuma no eden commission enam na so ode kra obi a se meko na konfana so na be se nkom se uwia obewu je be da se pa nti ntuma bia obusa ntuma ni dia na jesa ntuma we ya ohui e friend sikafuturo aha nyina boyura na ye no ntuma we e friend adwini asa no omo ye no omo adwina wo omo adwino mu ne se adwina ahodo bebre no omo de ye nti omo jiri se adwini kura no ya wie nti adwini we de wunya ntuma we ya adwini nyina bi wo we ya friend no meda ebi mada se kasa na kura fa so am ya friend no meda nti meda no osande ine bonzupani 18 ho na osi ahemfie kese ahemfie no osi no na krabehwe na omo se we de bi mada na bonwirefo ye ntuma na se kasa horofa so no na ama akoye meda we de bi mada na ahwefo we de ebi mada ene meda so enti ntuma ewo ne din ebio yetime de ntuma eto obia ni patitru bia ntuma we ya uhui ye frɛ no ohema abagana 1961 na Queen Elizabeth obesra Ghana oba santimamo oba ye no mo ye bodwefo dim eye ntuma we na omo de to no se ye frɛ no ohema abagana se be yo a o maso a obekunu ebe kai wo se mra ye santuma anu ohema abagana enchere bia na US president so ba Ghana na omo ye ntuma we na ye to no Bill Clinton so no ntuma ewodi na ntuma na wodi ni nyina achi no ya na adwin na ewuwo mu no enso so ewodi ewa bakosam ewo mpaninsam etachire adwin we ya uhu no ye to aso mienu wa hai ye frɛ no apremo no eye etuo bia abrofo ne ede bene asantefo konye na
emra asante ekun otwatoye ya asantoa entokwan ya asantoa babesia no a odi asantefo asojafo anim ede abrofo no kokon ye omu wie ntokwan no ena abrofo no di asantefo so ye ko ba ne se omu si edan kese bi friend castle kuma kuma se friend fort omu si sa fort no omu de atuo akese a omu ne asantefo de kon ye no kusisi sa we no na tuo no ono ma omu ye sa tuo no factory no aye tuo no factory no na de Perry Martin. Okay. Perry Martin. Na Perry Martin no na omo de tuo sa etuo no. Enti ebo no edumienu bia na abrofo na to sa tuo no e de kira santefo sa yenko yo ye wo. Ano na mo kan say premu ato. Enti no mienu dumienu bia no omo to sa tuo no. Na no na Perry Martin no a asantefo enwu din no bo no. E na omo se premu ki Perry no ene premu. Ndi premu ato no etuo Perry Martin ato. We na meka cho say de bia no mo channel no ma o phone no emel na ekoso ahwe the Kingdom of Asante. Yesua de adeso we su de hunya ba bia say ha na benya sa adeso. Ndi koso na hwe yen na de bia mfa ne pa akere pa ni bia fa mrew e wo the Kingdom of Asante TV so. Yeguso eni tiche guso. Tiche nto aso. Ndi adwini no ebi no adwini ahodo anso e wo ho. Premo no ebi nie adwini we ya ohui e wa hai mfimfin hai e no acham no eye efri aboa acham eye sebo enti sebo no ne moyere e na omo hwe so a omo ye sa ayi design we ayi we ya ohu a ewo fata nkroma moyi ya edi say esichire no eno enso efre no puduo ni din no puduo de e kan puduo no ho no ya ayese nchinchim no eno no ni din no e de nchinchim ena puduo ena ya kan bomu ena ye de anwono fatia fata nkroma no enti adwini no a wo no adwini wodin ena ye wode ye de to no ena ntoma no nso so yanwono ni nyina eno nso so ewodin eno nso wo de ye de to no ba jo se mete wasi ya na se o start ne baako eye taban o start ya honye ne baako eye taban ni na aka bo ano a na abeye ntoma na ntoma no emema de ye esini ye kan yaade no esini edu mema omo esoso wo ware no omo fradu ena nkuma no nso omo nso fra nwotwe ema de omo fra esini miensa ya eno no yaade mienu yaade nsia ndi esoro ne fom ne kaba na tije beto aso na ye wo kenten hene wo hana e be se hu hemfo adeda da sa no ma we nyina ano ka se osandene eye kente no se eye ayi industry the nebronica industry no enti asandememo no ba bia ye edi adwini bia no ye boa nipa a omo ye sa adwini no nyina no ewo kuro baakum enti wokọ obabonwira aha eno osandene ede ye na so ye ya ntumanwunu nyina no aha na odisi na se buni beka se headquarters ne ha enti ono angasa osandene ewo nipa a ohwe ne ntuma soma no ya efre no abrasehene otumfo abrasehene ono ohwe ntuma nyina osandene efra eso ema no o pebinzo a ono a no kotuhwehwe edeba no okohwehwe aba obabonwire babekire o mo se osandene enya ntuma ya opese eyesei anase eyesei monyama no na nipa a ono mo wo bonwire kuro no mu osandene wo fie mako nso efi bubo nso ya omo na omo ye na ntuma ma no ebi ni ba bia biem bonwire ena saa fie nso no ewo obi a osi efie nso no bi wo no kuro mu no etro ena odie owia
bonwire ena efie nson no ewo ena bonwire ena osandehene abo kentehene ya efiri osandehene opoku arepenso ebepem nei kentehene okone ne nsama nkyire na anu ya na efre no adaya boa Opebo Santemri. Nana adaya boa Opebo Santemri. Tumfo kente hina owu nanu ya ono. Na tumfo kente hina oba omo dika ba emienu. Omo ne kuragu ni ameya. Ena osan bo ntuma kala. Ono so bo ho hene. Ya one otakra bai. Nanu ya omo amkofa adwini ntuma ne anwuna na ye adwini bia anim na sabe say ya ni say ya ahwepan ya fra na ahwepan di okofa adwini ade be wurawura mu no ya ye bo bi din kire wo ne apramo no ono enso ne fra na osaikofo ya ono so fi bonwire ya o ya agonani ya o mu fie sesi ya me no ka say otumfo asan abo anwemfo hene ewo eho di tiefo ne adofo na say kente ni nyina ne bonwire ha kente bia ni baabi ase bonwire ha na kente nyina wo enro ya obatie na obi asore wo se mena efiri mikromu we wasua yo enka ihu ye wasua de bi ya utimi kura ba ye chen ne ode ba ye no obi a ne uni entokwa ewo na emom de ode ade na ba ye no de opesa ogi free no ho sanyo no ode ba ye na ade ba ye de a na wokofa ntokwa na aba nya de awiase ba bia ye pene sa de no so enu nti ene ye wo ayi yatintim nkraka obi etimi de wo court prasa na de a waye wo waye bi ya abibi mamu ade sa de no eniha enti no obi ye na ade a no bi wi a no no pese de owi aye no ono pese o kire se ono momu na de bae ewiase nyina wo ho omo de ka bae ejamanfo na de ka bae America for ye bie ene Japan for ye bie no bia ye bie Japan for nko gina ba bia ka se omo nim se Jaman for na de emu omo nso ye bia anhwe kura na ye kotwa Jaman for sane ye no enti se wobesua kentenwuno ewo bonwire no ahunu yo na o ye bia wo de ane se mi nso me ye kente ba o na omo emeto emu mo ko ka se wo na ode baaye na nsam aya kan nyina achi ekire se wo na ade baaye wo de fenye na baaye o se omo se osandene na ode inipensia bi eko ayi bonduku no aye kan no ewo Ivory Coast eho ye jawuman oman bi o wa friend jawuman omo ahinkro na e friend bonduku sa bonduku fo na omo firi ha omo de kentenwuno no efiri bonwire omo de firi asantemam na omo de kɔ no bi a obi di bibia firi asantemam akɔ o ye de na wo san kɔ no ho se ono onkyere wo nti anya no kora se osande ne de obi kɔ ba bi so nkonkosua kentenwuno wo ba bia de abakosam no aye kan ye no na da ho no emre no a omo ka se osande ne bi di obi kɔ bonduku so nkonkosua entoma nyono na asante no kura na mai eti wo kan asemo a etasomu na obi ante wase so ade anya wo dia no wo se wo je a wo de bre and drop ene na da ene wura mu enkwati a obi se ono ne ntoma no o de firi kentemu enro ya wo ba beti kente no wo so wo de no ho ne firi entuma nwuna nkasa de ewiase nyina no enye obi na de baaye o obi a de ne de afi baabi ena o de baaye na asandefo asem a ye kan nyina ne se ye de kente ya edin kenten emu ne firi no enna yen ye de baaye na mom ne nwuno no de se na siremfo nwuno fugu se nya asandefo na kwakire o mo fugu nwuno na Japan fo nwuno na China for you know, in fear by 2000 na China for ntoma Israel babrumu no mo ntoma en kan say there onyomfo eto na krokrowa eni babrum
enti entuma nwono de enye obi na ekwokyere obi na mom de yen ka no wasantema mu ane se ne ba ko bi a ye fra no kente no de yen nwono ntuma no ano na kente epie mu bae tije na de bia nsema ne koso abefo tintan su ebi ne se omse kente ne se ufra na amoye kenten no mu ni se ufra ma kenten na me won se eye ade na wo onwene na ama ayesa nini peja nti na me efe no kente ena me be kenten be na be kente kasa krofa so nti na be kente nti be de jas pa wo ba bia de duru na e beto teacher ne ma be na kente like untimi enye yo osandine abobo na nhemfo no osandine ntuma ye banwono de amase osandine ne mfemfra uni hu kwan se uko ye bifra na se teacher se ntuma ma hu se obi afra ntuma na emefe eye makono se mefra bia mitimi ni hu kwan bia se musimi fra sa ntuma ne bi samra no emra ne wo no enemre die utimi fra bi na samra no osandine ntuma de na uni hu kwan se ufra bi na ena de wagoro nsam ama onu fra bi a ufra wi a ubehu na nkrofo ayebi na frifra wo ne santi onu fra na ntuma ba kwa ufra bi ewe sesi ya no ensan ntuma ho nkrofo esuasu no nti no ofra obabe trasia obodwa obe trasia na bena se hene ene ne nyenkwa ekokohwe edwa no ayabo no se obi fra ntuma ye be yama santene fra no ebi se no ana se etisade a osantene sesa na ntuma sesa na wabadwa bonasa entisa no osantene no fra na ntuma no de ba na wo soso afi na wo ba na ufra ne de se no ne de no bia wo de no ye beje agu ho na ama obi afra ye pon a na de ntuma ma na ko eze titini nyina asa na ye na nasa enne ne ye nsa tisa titi wodi ende ne be je fru nsam kra ama wanya sam kra so asa ka na mi from ntuma masafa nwa konya amane asa ebio ade ba ko ana yenye ene se omu ma kentenwuno no ebe ye se asore enti na ema enkobe enwuno oba wa ye bra enkobe bia ye nwuno kente onkasa de onyono kente kura na enre ya 1998 ana ye de ade sere de ko dan nananom ana omo prince o de android de mo mama no so nya bi na ma eye bi enti eno ye 1990 ana osandene opoku are otoso mienu 1990 ya ana obo ehimfo mienu opagya ehimfo mienu obo o mabaso obo anyomfo hene eto bonwire ena obo fufutuma hene eto adanwomase na fufutuma hene na obo ye ne nkire se omo na omo de fufutuma baaye fufutuma no kire se no ntuma na agu ahodo enti mo no ye de fufuo no ewo mu na mamo mo nya no nko amaye masantiman teacher enkomo we de ano yedin se fufu tumantuma na je se enye omo na ye omo ni abo ntuma na boss e ban enfri ho ne ye ka osandine opogu are ne bo kentenhene no kentenhemfu aba obenya kentenhemfu be se edunnu ya o mabako adamase osandine opogu are bo fufu tumahene no fufu tumahene no bo no da so tiase na je se ba ko pe onmo obia ne ho betumi abo ohene bia oye onwuno osandehene ebo no kente ohene ewo adamase ho ebi ni ho obia kasa sinu hu ba ko pe ene onwui mpo no obia di nade eno ye 1990 na mebusa teacher say mpempi ngofo bebre say kente fri bontuku ebizu say fri salaga ebi se efri ha ene ne bese oda na dima bedwafo nyina hu se kente pa hefa pa na bosse efri because akoya ade a obi e ka bi se ofri ha ene efri ha ye bese ebeye watim wakame akokofa
asɛm bi aba akyire nti no ɛna ɛbɛsɛ teacher sɛ ti mu mai sɛ hefa pa na kente na bɔse efiri yo enya de asese obi busakra nkora akọ school no obia wadi mfie aduonu ade kọ na chi kọ bem mfie wa ha bia no edin a wate pen unim da bonwere se bonwere ena na wo nkrata mu se bonwere na bonwere no ono mo de nipa firi ha ekọ achimota na me papa ka ho omko kire kentenwono wo achimota 1930 ho ena nkrofo efi ase se de ye bonwere de no ene omo nso beye bi efi se abato anwrafo enwono kente ende omo frɛ ne kente nanka omo ede no se de ne efrɛ ye de nwontoma ya kire ye be frɛ no kente no na omo de ne efrɛ no agbemavo yo omo de no agbemavo no kire se nwontoma na sa agbemavo no ubehu se omo timi hwɛ nipa kura nim na ya draw no na de natum omo timi hwɛ dua na ya dua na de atum sa enoma no a ye yeto kente mo no eno na ya nwrafo ekente enti no enro ya ato neto ebaye no na omo nso so unim tuma nwino nko ade a obi de osu betumi anwino bi ena omo nso besu aye omo se omo ntibi da se asante mamu yese anansi so na ehwe na ewiase no ma nyina no yehwe bibi so na ayo yo ye tre wose no onoa ti ana buoboja so na eka boso ohwe ye na odi ye tre enu de ye gidi ebi so broni ba konso ase wo hwa no ma so na ye aeroplane enu de ye gidi o ebi se broni na ek na ye de yese ye hwe anansi so ana ye kenja enu de na nwanwa enese enu anumu yi age akije se ntimi nye saa so ko hwa nanse so aye bibi na omo de afiri baabi ene baaye fine enro ya na Ghana ebawo na Ghana emaye no na obia baabi a wotie bia na wo ye wade ndi ntimi nka se na ade ba Ghana enti kente no bonwere wo ya bia wo bepe edim foforo ana baabi foforo ere ama kente afiri bia na wo no unka nokre umpe nokre nso efise wo ya bia wadi mfie eburo aduenu edin a eba wadwene mu a na se wo nananum ka kire wo bonwere enro ya 1990 ye bonwere kente festival me na me kofre wonofo ene adamasefo se ebeko gold e enkokona se baabi fo be kasa omo na omo de kente ne ba ye de mum ye nyina ye nka mom ena wono Frimpong no ya parliamentarian ena ono se yo free na kwa ye nka se wono ye na ye de kente ba biem ye sa na ya chichie mu yenim se ebodwere ye de na ye de ton ye ntoma na je no kra asemi pa ewo ho ewo bonwere ntoma no ena enro ya sekere no aye bemprenu ya me nante kwa damase ekofre wo mo se momra mekan ho ema wo bekan ho nim ntuma nwino nti wo mo anim ntuma nwino nyina ekofre wo mo bekan ho ema obi aka se bonwire ne ade ne firi ena enu twa mu na 2000 ye kan kenche festival na 1999 1998 99 ana 2000 ya ekoba se bonwirefo no enta anye wo mu kente festival no wo mu enta anye kente festival no ena tourist board ye ne se yenso ye de ahye ye timetable mu se ye di kente afa hye wa santemam enti se mo nya de a ene obi a onim kente nwunu bia no enkota na chi na onye na mo kota da ma se chi ena mo ye kente festival omo anje kente festival po omo ye kente show every 2000 eba ya utimi bakase ona ri kente bae ebe trotro atro abakosam eka ewo radio so
na nyo na ade ba na wo ye bia so bia no ni asa wa so nim se asema wo kana oboa na na de aba no osofo odi tro politician di tro bentanwunfo odi tro na entomanyuno no sese adoso ama ye won kobene ye won ni kuntunkuri ye wo ne fufu tuma enti bonwirefo a bibia mo na mo ye masantene no adamasi ni a sebe ofi ase ye ntoma de koma wasantene opoku ware a otoso mienu no mede fufuo no ama no emre bia mepe ntoma fufuo bia no saa adamasi ni no a na oye ntoma breme oye ntoma fufuo breme ono opoku wasantene opoku ware otoso mienu enye de odi kai ementin nante asem ne yaka na samre yebeda ase na adahwefo nyina ase ebeso ebedu de nese yebedi besi haya na me papa mu yebesa ato aso ida wasija ida sepa wo umre no adaje a wanya wo the Kingdom of Asante TV yebeda ase pa na ne do ma me refi